Yes. Bisanso onim me. Pacho debi. Onim ye din komoda. Pacho debi. Wo home da. Pacho debi. Ya ton wa ware. 40 pesos. What was saying? Pacho me worry. Ukun way. Pacho me worry. 43 years. 43 years. Oma ton wa ware 40 pesos. We neighbor. Erade dan na di kire me straight. But me hunu nipa kon yes ade. Yes. Ade ankwase asem pa na omo ye ne se. Na insranka nyame so wa mam nyansa ne nimdia me bubodin. Da bi. Kame boni dina bisa asa hwan ye frɛ na somasi. Na kire sa ye wono a. Ma me nka. And then 17th. Ka hye wo Nyankopɔn domberima Israel domberima banahene Nyankopɔn sɛ wo wanware a mɛhye me Bible. Hey! Konkon na akasa. Spirit ne no nanam. But ye di nyame tumi be kana to form. Ama waware. Amen. And na ye 20 and na ye sign. And then 17th. Yes. Ka hye wo Nyankopɔn domberima Israel domberima banahene Nyankopɔn sɛ wo wanware a mɛhye me Bible. Hey! And na ye da bɛn. And afie. Mama long period. Only 90 days. When you're 90 days. Obe wale. 90 days. Yes. Unya bosome miensa. Unya bosome miensa. Obe wale. Because ayade ketewa bi. Si ade ketewa. Anya so won kompabo. Anya se wonya kwankyere o. Waye. Wajare. Wasra. Waye neema. Efa. Busana mame. Sa pepepe. Sika watua wa asofo ho. Afode a wabɔ seed a waso. Me se agise ye kiki sa wo ba ne ye bono to fam. Ansana aware. Yes. Yes. When you feel saying 43. Atimating Koforidua atimating. Which is Pacho yampa. I didn't answer Yampa. Ehona me adwumentie no a ena o mache 12 am na bedu ahase. Na wan kasa wo hefa he na ofri. Sese maba achim tafo. Na me wa asese wa ya yimi aba achim tafo. Ba na wo Koforidua. Me pacho an. Atimating dey na wo ye ho. Me ma me ne me papa wo ne eti. Me papa kro mu ne ho. Won sama nya. Won sama papa odifuor. Yes. Bisanso onim me. Pacho debi. Onim ye din komoda. Me pacho debi. Wo home da. Pacho debi. Atimating Koforidua. Edim ye ne bokyere me. It means ofri atimating. But oti Koforidua. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Eyo ya onye so agya. Onsam bonye. Eyo ya onye so agya. So agya. Wan so kwa ye be adwuma.